emire bi ye kokan sa asem wi ma na ka se ebitu saafo no so sa se ne ne ebitu dia do no sebe mpere duasa ye konfo ne hye nkom se kurumu a otim sebe konfo nim gu ase a megidi se ebe kan kokan ewura because obi konfo ne obeye ye nti ni sika jako finti abeka sika jako na nanom som ne ti se kwame adwuma na wo ye ne bebo ho ban nti bambo nim no se kan ode beba tu ababa ode beba nwira ode beba niema bosom ne beje wo oja bo ho ban sunsun enti enyem na mbeka se ko o maame na eye wo bosom ne bebo wo nipa na bosom na bo wo no wo na abeka wo ba sofofo ne de omo ka kire se o maame we na eye wo no abodini ade abusuaman so aba se maame na eye nam didi ma obi dia mema obi obia awo ne ba bere a wa bere wa akola na ho ma na wi university make say maame okoja bubuo ebia ne kokoo kakra ba na waboa no wode ahwew amu otimi akọ afi wo wie school na sebe ukọware ya oyire ese ne sofo se o maame ye befo ama wagya maame hwe say ni fanyam betua oka me papa ware mama ko 16 say 16 ema oye omo ho ade bat wankoye omo ade se court ofie die timi waka kire me se me mama nko court nko sign se me no ba bia mama ni bi ade nya papa akonfo na ahye ho eni ma na aba na mwadwe nte se kane no so ba hu ni se woni ne beko competition ya ebe mo dada nchene wo dada nchene wo nya dada nchene ye David nya dada nchene ewo sa amani nim ba Abza for me makwaba ediba Poku TV so nem penisem dwumadi ana yede ebro wo Poku TV so bia wo bia subscribe like comment na share na dwumadi no so entimi nkwachi ene ya tena si wonim se efa nkunyasem fa mpaninie fa ahenie ye efa ye nananom tete amamre ne amane ho no eno na bia da metena si amde bro wo Poku TV so nti wodi ane so betena si din no tie de ekoso panisi ya hwa akom ye tirimpo na abotre twen na ekoma ewa achi no me de bro ne mabepie eye kotei news site na me de komo emu odupa na de bro panikase pa na mabepie na so anne amamre ne amane kwa so ye ba besua na me mpese meji breni bebre na nne ye komo twetwe na nsa na yenko wie na wate ase ye ni ti no me ko ho na panisi obi nsi trodo e matoa unim se base obi ntire ni din obi ntire na ase na bakosem na busua dua ani ye keka ho bebre abema ni behu sampa ipa asmesi wa bentin wono na nne enne hia na de o kan se biebu se benya do onim dia na nipa na nkasa ho ne beti afi mpanisi yo yetintia me anum yo yetino chiame anum nti ne yekọ ne chen na ene ono akasa abon na dia nkasa enim nana top k ana ene me ne adi ahia na mekọ na yedin edi enkomo afiase ana kaleji afisiapa nkometu edi wadama ne ya do foda ndi wa hwe ya obi atwitwa abrantan ndi na wana wa hwe hu na mbacho efie boko nana no madom ani obo ade adom bibia boko yente atenka boni bia ti ase nana epese esua de na ese obi din de se bi ebu mpanisi usi obi asa o chia opa odam ebu odi ankasa de sei bidi ankasa de Poku buati na baby wo so mfrem Poku ulumai ko bi ya nkransa na ye de meto no na yesi oyo emene ye ne ade nyina no na ese no nti duru ba bia mo se wo de o se wona na ulumai o yi ne ka ho ti me kon nkransa de fm Poku ulumai ba me ba kuma se ya fm Poku buati le de nkwa me kan jiro bi ada na wankasa won chifu okay me papa fi kote kuma ba bia mabai ana ma mi fi nkransa nkwabe nkwabe wow acha se wo ye 50-50 ebono ene asante kwa ka sanka ni nyina ya kan nyina ya kan according to history am see fi amakum asini adonti na nanom no wow e fa nsa na sa na tia na se fa nsa sa na tia na e sa fa nsa abom na ene me pese ye pe na yesre busa se ye hwe menhia fikesi ma se biebu yewura obedi dwumadi kese bia nanan makonfo edi mu tintiman pa na obu se yenu anum tafoyifo nso do mo agim na ne titru pa ye nanan akonfo twaka be na da menhia ene nanan akonfo entem bada no ase katashi wadaruma sanke bitimi anka se meka se ahemfu nyina mfa neni di emma akonfo wo kan tete abreso no kan wo mo boa ma asante anasa kan egina ya akonfo di mutintimai omo na sebe omo hyenkom omo ikonfo abekom a
okom na oyi apaye ya amamre ne amane se ntokwa amukuri munyi se na mbedi nkunim na ampaso no madi nkunim na eni nsori ya beba ama se be atu ya amamre ne amane egu no nti ama nsem bibiri akachi na kakra me kan se obiri komfo edi ntintimman wa Asante akum ana Asante abakosimu sikeja kofi ene de nchirantokwa ne ade a ekọ so a eba nyina ko twiko obrema nyina na obiri komfo di mu akontene pa oba obeto akomfo de ba na so ne de obeyeye no na sabe etimi gina ya ede ekai no da bia ne da bia this opem so hwe sikeja kofi na sabe oye amamre ne amane no yi akomfo firi mu a enyi ase nana wada ma mentwa no ye hwe yenkonya semu ewo ya hemfie ene se bifikesi mu a dodo na susu se ase ye bibia ye akomfo ase yemfa bibi fufo bi amfa ye bibia akomfo ne di nkan yansa ai ne nti akomfo ne di kan se nanam do moja epre eto homa ye nanam moja asase to homa ye no akomfo ne kire musuo ema se be ye hemfo no ye di bi hia asase ase ema se be mu pigya omo nsa se me ye di kuku si so ye bota bi e ka se ye bota bi a menim se ote ase nana wada ma mahwefo nti wada ma ubu ana nka wabie mama me ye bota bi kire se e bia obi a wuye na wani mu no so na yitwitwa osekan yitwitwa wonam ate ase because saa bere no saa de na ese ye ya yebitimia ekon na ayeko yebitimia edi nkunim nti ya ahemfoni bi ho no ma esi omo ni mu no so a sebe mpereduasa na omunya nwuye ye de aduro si so omo no mo kwa akon na de aduro si so ma omo no timi eye den eye de omo kra no esi ho ma omo timi ye ko akon ma yedi nkunim a sebe Asante efa sebe de nchira nomum yetimi edi nkunim ene nti se Otumfuo ye bibi ana ye wure ye bibi na sebe wamfra akomfo ne se wasa akapoma na wanyam nti na odi buo ema akomfo na mesere amanhenefo no so se ni ye wura ono ya ade a opemso ya ade a ono mpa sebi meka se Ghana half bi kra ne de ana se Asante nyina ne de ana bono nkuru bi ne de ana bono o ya ade otimisi akomfo na ya amanhenefo no omo nsua sa ade no obi wo se mekwa so no akofa friend say sofo bi firi baabi na wabɔ no krendika ye kana ze krendika na wabegina no wabɔ mpaye na mpaye ni yenchiri but oman no ne oman no e de hyase no wo konkoden wo chire musuo oman konfofo mo chire musuo e ma sebe mpereduasa etimi koje oman no to ho no wo ye na yi wo mfiri mu a enye yi nti opemso de ye bɛbɔ na baso na ye bɛsere nse sebe ye de yesusa emfisusa na nso so yenim se ye kan fa haide enye de obi beti aka kire no because area do asipa ne kra to fom wo akiro kra wati ofikesi enti mesere na de ba ko a aida makoma so otimi ye mame anka be me de ne se Asantema ye ni festival na na wada ma ye beba ho na me pese ye hwa de bi wa akonfosem ene ye tete amamre ana se ye wo amamre bi wo ha no ye akonfosem ene ye tete amamre eno ana nananum fa so a omudi nkunim so ati ase ma ye twa biti ma ye obi a sebe mpereduasa ye bota bi ya meka se edwudwa bi ma ebinom ewu ahontiwuo ene yi na ye ka se amanhenefo ya sebe ene omo ye hwan the second se ne ye ka se ye chi obi atwa ne ti se ye mfa nko na wudi onko da onya de obeye obie ne obeye but tetefo no omo wo do to the sense okunu amane man so hunti se ahemfo mu betwa mu koye eye bibi to ho a ne saasa na esi di so na ene ye hemfo ni bi ton asase hu nsuo omo ma sebe edi galamsey sei nso a aya na mehu na ya meya se die na akwa kan kire nananum ne ona nananum jato ho no e na wo bo ho ban na nti ye besere se ye wura ehwe na mamre ne amane yi a akonfo timi kom ya sebe mpereduasa wo kire opotray amamra ma ewiase nyina ehunu e besere amanhenefo nso so omo so nye
na enye fe mfamae ene amahemafo ni nyina nana odi wade sede ato medium gidi ese yewura omo ahwe achi na omo aka bi wom da se be otu osebo no ne mpanimfo bantama baafo bantama hene no omo nyina behwe de achi na yedi sa adwumadi no atu ho anamo na mayenhwe yewura pe na ye dwumadi a ofra konfo ana amahene ana hwan nipa titu bi ana obi atimi fra konfo ma mbedi dwuma ebi kwa so kasa konfo kra no ye hye da hu ebi hu mu ana ye menhye fikese madwabo bi akese bi ase na yehia mu once akomfo ye mprichi wa bonten ti se ne ye nuanu mprichi ensi ena akomfo so hunhunu komfo mi no mu gina radio na TV so ko ensi ye de no sabio amamre ne amane nkyere ye sa ena se wohema ewu a etimi kom ohini wu a etimi kom na nya ohini bi akeke ene wu a komfo kokom amahema ene amahene no omuna na ewu a yekokom ena bi obi a oye bosom chiame so etimi kom oya Asantehene chiame na wodi mu a etimi kom enti nye obi a na se bi owu a yekomma no so hono enti ya na obisa me a sa na tie na akom nye bone akom ya de a eye nokrudi se ne obedi nokre eye som a sabiu eye nyamsom kane nyame a kwa me nkono ba ya manfo fo de kankan nyame no eye kane nyame a odi echi ma ye ko di nkunim edi abrofo so no eno na sabi ye som so atiase enti mo obi mfa ntuni tirim se sabiu wo ye konfo a wo ye bonsam konfo bi enu a ye bonsam so hono bible mai ne atu nyame che ne atu nyame dua na ewo nua bebira ye to a na ye di nyame na eye enye bible na be kire se ne yinsi en live your life e wa Africa because abrofo no mu si ewi nyame dada yo mo ba no omo de pobi na tu ni patirim na amokonkae na menim se ebeduru mmiri bi a sebe nananom besan babak te se tete no e baaye no because sebe akosikoko de tworo ne baaye na sese enema bebiri kan tete abref so obo nkompo akohwe wachi a na ye wa aguru bi a ne yedi ne ye wo pumpulu ne ye wo hwehwem di chaskele hwehwem ko yumpena ye wa aguru bi a kwa nyina ne ade a ne yedi na afi na mma no so obo ampem fan sese hyen dwa ne yedi aguru ma ne ye fe na afi o nananom de watena se ne ye to anansesem kirew judu ma ko du phone no kra what you say e bibia no sanete na ya ade bi a na ade odo kan tete na kese yesum ni nyina ya odo ba se ne de ne yehunu ehu wotan so bit maka akire onua se sebe o maame ye bayifo na one ne maame owo ne ba asase so ayaka confusion ena sebe omode ba mpapamu ena omode ba wo de se ye bon kompo ahwe echi kakra so a memfa no beye 90s mu ho kakra no na sebe afekra sumpo na sebe anuafoi etimi efrefre ho ne wo nkran ba ne wo ha ba wo ne wo ha ba na yi nyina tenase anu aduane se wuni ha ne we twa bi koma we na we so twa ne de bia ba ne nyina tenase edidi kama atem so de na meka sei akokko kura se kokko gina ho ase tie ni o gina no fo burunya o ba wi akokko a chese afe ma ya wo nwia bedi mu ade afe obedi mu afe benu mo taje afe si afe yesi akwa we de wo nsia se de ene de wo chim nanum so hono na odo no wo na odo no aye chese aye perfect but eni no sebe kan nyame abewu ana Yesu abewu ade boni ni nyina de ko nyame doba abewu abaji wiase boni ko ni ka fe di bebie ka boni to atwa nanso ne e de ne yehu enti me professor o se san koye chibiem e bon kompo ne anya ne enyim firim because nipa de mfomso ewo ye ho ewo ye kasa mu ye nantim ya ho fama mu kura mpo no mfomso wo so ati ase enti ye bon kompo ne koye chi ne ekohwe ne beboa ye no kan tete abrɛ so wo hwɛ ma kura before so oba be ho be ka be ma no ana ode ne ho be ka be ma no na yagoro ne bra ansana be ma mpo wo hunu be ma nanso ene de ne yehunu ene etu afa ni afa so hono kura nya 14 years itimi ko awade edna maware sa na tie itimi ko ne akosere wo fa ana papa na akosere oba afifio yade ni ho ifio asembie ni ho ifio krono ni ho na akosere oba na odna ma tete law itimi check ama nanso na de ni hu Facebook Twitter na wo hia match me aware nko a
Yes, nyama na me say wo ware match me na egu jadem and as your friend is match me aware na na kwaku bati so no enti say ye koyechi ebeboa yen ebeboa yen bibiri wo hwe tetefo na omutimi ware mienu miensa nan enso omutimi de odopa ko wuo na ne ba ko mpo no bibisa o say ekosi sen ba ko pe no na omsisi ba ko no ye chance titide no we sa na so eni mabunu ne ka okay ye mani nyina mom nyini kabiri ni do a because me papa ware mama ko mako 16 say 16 Lucia ema oye omo ho ade but wan ko ye omo ade se court ofie die timi waka kire me se me mama nko court nko san se me no ba bia mama ni bita ade nya papa akonfo na ahye ho nana akonfo say oko court ko san a wahye ho akon di mama ni bi de sa kanya bone ke eni ma na aba no omo nte se kan mo adwe nte se kan no so ba hu ni se woni ne be ko competition a e be mo dada nchene e wo dada nchini wo dada nchene ko fa dada nchene be nya dada nchini ye da bi nya dada nchene e wo sa amani nim amani ni mpa okay odua na de agum nti ba yere so a 2-3 years now ko nana me hwa di bi wa na wo kan bibi se asofo no ebo bayi o ma me ye befo obentin asumasi o ma me nua wonye nti ama enei emabunu no ene emrante ne mabawa yesi so aye bobra no ase ya brabo no atobisi basa na wadaro makane no so na sebi suman sanitiri so a na jako ne hayo a wochi bayi de ne besi bo so eno enyepe but that's your fearful so our question with the perfect question pa na odi ama me no kan tete abre so na bayi ni wo ho firi tete ebepem sa abiri na tete no na nananom echi bayi na ne ye mo bayi se suman be chi bayifo a eno kura nya bayi bia na ochi no bayi a wo fi se wo de se ya de no na wabo bosom ne ma wo fi me kan kire wo se me na machi wo wa na abeka se bosom asem achi asem mfa no nko eno mpo wo ba mpa yeso na wo se nyo no won chew Otifika sa menchew ebe bo chiri de wakọ bosom foforo ho wo se mon san nko won na chew wo ba wo so won chew no wasan masan akọ ba bi foforo ba bi amukọ ye na bi amon san nko mesan bo chiri be mprenu na mprensa ansa na wagye atum se wo na chew so ati enti nananom som no ye me meka nchira so maame na eye wo me meka nchira so papa na eye wo me meka nchira so nua ba bi e na eye wo sewa bi na eye wo but nananom som na ti say okay kwame adwuma na wo ye ne bebo ho ban nti bambo no mu no se kan ode beba tu aboba ode beba nwira ode beba niema bosom ne bejew no oja bo ho ban sunsun enti enyem na mbeka se ko o maame na eye wo bosom ne bebo wo nipa na bosom na bo wo no wo na abeka wo ba sofofo ne de omo ka kire se o maame we na eye wo no abodini ade abusuaman so aba se maame na eye na mdidi ma obi dia mema obi obi a me na hwe wo metoma sebe wo hye metoma wonom to ema sebe ebi so nchirima ni nyina so na se okura bayi na mfa moa me na se wona aye me na msofo aka akere me a o se be hwe obi wana ene de mikra meja ene na de ebusua ntitimu aba ene obi awo ne ba bitinkura birimbere a wa bere wa akola na ho a mana wie university ne kase ma me okoja bubuo ebia ne kokoo kakra ba na waboa no wode ahwew amu otimi akọ afi wo wie school na sebe ukọ ware ya uyire ese ne sofo se o maame ye bayifo ama wagya maame hwe sai ni panyam betua oka ana menhwe infri eye bayisemu kakra bo minim se de oka no obi a otie hwe bia nya ne ho ntiase yie pa na ono so de wokọ adwendwem na de esi wo akire no wato agu na wahya ase asiesie ne no mayi ana enei yehwe nananom akomfo odibire wo nkonwa ho ene mama me ne amane amoya akoye snap se de tete moye no a besenwie ehyehye shire ntwoma nana wadaroma eno no yintimi nya bibia mfa ho ana se yenya ne saa na yenko yenim tete de tete o se sana nyi nti bi okuma konkan bia nde bia meka se so ye komfo
na sɛ wopɔ ho a wonyɛ kɔmfoɔ. Ada kɔmfoɔ ni bi pɔ mo. Yes, bibiri sra. Nana sɛ am sɛ abosom di nokore ɔmo ka nokore sɛ nananom ka nokore na mpanimfo ofie dia ade ntina ɔmo pɔ ɔmo ho na nananom bɔ ɔmo te sɛ de ɔmo na ɔmo kyerɛ bɛyɛ di si obuo so. Ɛne na meka bɛyi. Hwɛ bibiri wɔ hɔ so ɔmo nya kɔmfoɔ. Ebu a akɔm ne na ne fɛ. Ɛna ɔmo kɔm bi na ɔpɛ sɛ ɔkɔm bi. Yɛ kɔkɔm mo baabi. Kɔmfoɔ bi gyina dwa no mu twa no ho saa. Nti ne na ɔyɛ odwa no mu no. Wɔn sɛ abosom nso obi ba na sɛ sɛbe wo kɔm no woyɛ kɔmfoɔ a ana abosom wɔ so mu. Nti wɔn na abosom wɔ si bae. Ko gyina dwa twa no ho dwa no mu a sɛ ka no san bɛtena ase. Nti nipa no kɔmfoɔ no ɔsɛn bi gyina dwa mu a gyina na tu no fom kra. So ɔyɛ kɔmfoɔ ampa a ɔyɛ saa na ɔtwa amana ato. Nti eso so hunu ne ɔbɛyɛ ansa na osi do. Nti yɛ nkɔfoɔ ni bibiri hɔ no ma ɔmo yɛ scammers na ɔmo bi wura akɔm no. Ebi ameka platform bi so obi a ɔka sɛ branam send ma ɔboa ɔyɛ azan ɔbɛgye sika di agrada factory fo ni bia. Ne ɔbɛba ɔbɛka sɛ fairness and pocket no dry magic pot instant money fairness and no ɔbɛgye sika bia woni bo sika ni ma mpache odwane ɔpo abu because ɔsɛ me mfa 2 million me mfa magye 40 million mimi 2 million o de yɛ dɛ ana me mfa 10 million magye 1 billion mimi 10 million na wo gye na de na wo de ɛne atifrim na fa saa ensesa na bɛka no fama me ezebe ameka sɛ obi a wo hu TV so sɛ me yɛ double money sɛbe me wadwuma na wo yɛ me nyam na mɛkyerɛ ne yɛ bato kɔmfo bia hɔ no ka sɛ wo yɛ double money wo yɛ instant money pocket no dry ɛne saa na ɛma na me pa chop an interview no answer bɛ sɛ o channel no asema maka party ni nana ɛda se pa wa me nkyekye yi me hwɛ sɛ akɔmfo nya ne tie sɛ mu wɔ mu pani a santima mu nyinaa wo na ehwɛ mo so ne demo no ɛne bafo Sumankwaahene ya bona ma ne ewu ni Otumfuo Sumankwaahene bafo asabri kugya wo asu nananim onim ni nyina ko nyina woni ana wada ma sɛ mo committee ana mo bɛ emire bi ye kokan saa asem wi ma ne ka sɛ ebitu saa afo no so sa sɛ nne ne ebitu di adono nim what you say sɛbe mpere aduasa e konfo ne hye nkom sɛ kurumu a otim sɛbe akonfo nim gu ase a me gidi sɛ ebe kan kokan ewura because obi konfo ne obeye ye nti ne sika gya kofi nti abeka sika gya kofi kora enti sɛ company fo ni tu ana mo sɛ metie na mo hyɛ da asoma wo bi sɛ mpɛsɛ mbɛyɛ double money mpɛsɛ mbɛyɛ adwuma mpɛsɛ mbɛyɛ sei nanka sɛbe mpere aduasa mo so sai nipa no hwɛ ɛna mo hunu sɛ ne nipa ne siti a so ahunu nanka mo akye no ye kye baako ye kye mienu ye kye miensa nipa no mo yesa ade ni nyina ebegyae ne to so biem ye hemfo no binom ɛna ama saa we nyina ama agye nhini because me ye ohene otima saase so na me hu sɛ ye modin papa metu what you say ɛna sɛ ye hemfo no ama sese no wo ye konfo kora na akoyi bibia wo ho because kan tete abrɛ so konfo na ahemfo etwa asase mo mo kwa enei wo ye konfo a ye beton ama wo ɛno ntini apobo bebrebe oh ebi bebo apo na me sikwaku bu ate amtie de na na top care amtie de na nyɛ hwɛ sɛ me bo bi apo obi aso tukura even me tu nsuo total ase ne ade obi enu aka sɛ odi sika amam sɛ me nkɔ ina adwuma me di sika ne da tem bia manfo mu na de meka yes because me adwuma na me yɛ no me fa ne sɛ nyame ne bo ade nyinaa on ne bo obosom on ne bo obonsam sɛ ne ya na Kristofo ka no nyame wodi ma de kronti obo obonsam because obo bonsam na onim sɛ bonsam obɛbɔ no what in the machine na say no onim sɛ bonsam bɛba because obi onim ye funtua oye mujato da ye mu a onim de no onim sɛ obɛbɔ bonsam na mpo bonsam kura de bonsam ne san so bonsam hwe ma bonsam bɛyɛ bonsam mo fa nkwa adwendwem we madwema asem ɛnna na ato ama mo na kwaku bu aten ne de no awusia sɛ ne so sɛ ɛyɛ mpanisɛm dwumadie ɛna wani gu so a ohwɛ ɛwɔ Poku TV so maka kyerɛ sɛ amamre ne amane ana ye de ebro ye company fo wonu enim de wonu ma enim abakosem titinsem ana ye bɛkɔ wona so na yakɔ akosua enti sɛ woyɛ ohene sɛ bi woyɛ brempɔn woyɛ de hye ye dikro
na opese woni edi nkomo numbers na the screen so no fa ye na obedi nkomo na yenko na top k wo na penisi agro ye de na dey Asantehene ti ye bedi nkomo na ya bɔ ne ben na da fufu ehia ya sanso atoaso na ye di nkomo no mfifio ba bi na wo kan afahye se afahye de eno na mu ye ana afahye fufu bi ho se ye di o se o hwɛ ankran a omo ho mo wokɔ bi se friend say keep kusune na de wa aboa kyerɛ nim saa ne ma no na Asante wo akwaside akwaside no ne me kanem so ntem ase akwaside ne ya de a eba 40 days so enye festival fufi enye festival awukude enye festival nti nka se nka ebitu ya creative bi ne ya ne bibi se sikadwa kofi festival every year bia na nka fisikadwa ye ko sikadwa kofi festival ebeboa ma se be tourist fo mo wo hine ko sikadwa kofi na manfo atia se no masi ate no obia akura mfa nani nyadan ehunu da nti ka se ye ko sikadwa kofi festival me ka bibia se nipa ebeba kuruma ko ebeboa akura me sikasema koso because yes abrofo bebre beba se on ba be sikadwa kofi festival na ye sadi we ya kwamitu afufuro bi asem we say ye nya kwamitu bi oyi Asantehene mai na omo za me fa esika kokko yi ni esika David na no de ya na yewura adaroma mati bibia ejere kwa baso bode kese pa e bona baso dendende so hono enti se ye business sikadwa kofi festival na afi bia ye dede asuo se ne afi bia ye homowo afi bia ye aboa kyere ne ada regions no ye no se Asante ka se won so ya Asante de no kwa be dominate asin obia festival o Ghana e discuss ko sie so be san ba Asante asema make se nana no mutie mi a me nkola adwene no maka me nkola adwene wo wadwen kire me miswa nana wo wadwen kire 14 years you say because ndi o be ka nkola adwene dia eze enya nkola nso na ti we dia me nim sa ba me de me nim se miswa 14 years me nyini nana gogu wati Poku TV.